mrenu nie mrenu aso se owura Edmond Hon Peprah edin se saye mapa beba Asante Akyem South ha sa Asante Akyem South be frane nto mapa na efi owura Edmond Hon Peprah owura Edmond Hon Peprah opon checheku owura kwekwa tobi mo apiafo ni adwuma sono a wontena akonya kese yisumpo wo ye bo Asante Akyem South ma wona odi uboto musika sesa NPP constituency offices any party offices nyinara wa Asante Akyem South ha wonye pesa minkumi nyampa amwa wisi awo abadua sasa age abayen wonya yiyimu o na wogi obia woni aba wo ma wiase ye de wo man so e na don fru hu sro scholarship na mo so Asante Akyem South mabunu binu manye to wa adesua so no enya adekuma wonu ma waboa won amaya fa won aban mu nyuma no eni ano kra apampamra wosi abura wontena akonya kese esumpo e na wo boa ma enwomasua akonkan seyie Asante Akyem South OPP municipal quiz ya infie mienu ni wufri ase no ejina ne naso se berema nkwan na edense saye mapa abba esukufo ya desua mu pa esi yinifo ye wa Asante Akyem South di omanim die ene twase ye ma ne beboa yen di owani suade hunu ene twase ye piano di obre ne ho ase na oye adwumaden ene twase ye ma ne beboa yen na sa nipa ni owura Edmond Hon Peprah mama ye ma na kwanya no na o mepeda ye nwomasua enkonkan aduane a ede ena ye dibo ye ndodo mudono na nkwawo nso a ede ene ye twe akonwa tena ase etie nti monchi akonwa na monya asuntie nioma pa ye nsomfo owura Edmond Peprah nya kwanya no a obeya ato so e de abo Asante Akyem South ma so owura Peprah nya kwanya no a obeya 4-year educational projects na OPP municipal quiz ya ekoso no obehyebu kenapa akenkan ni ntiase enso wo hia ne senti na owura Peprah ebejecha akenkan ngoma masuku edioso no mu a ewa Asante Akyem South ha enso wa opese ye cheche abefu mfidie mechire computers ama ICT labs a ewa Asante Akyem South ha awodin wo ho a eni etimi kwa ye enwuma so ne senti na owura Peprah ebebuasi asupiti akesie mienu akani aye wo ne ho obese ye bia ya rehwa mechire clinics aka asupiti ne ho senior high schools miensa ewo Asante Akyem South ha no emu bia benya ya rehwa baako kroma fonso don bre biara massive health screening ebekoso wo ye mpatamu obi anwo woni wo nanso owura Peprah de wanwo ye mpo a onimye oye beri mata ya nkasa opene manfo anigye ene ya abrabom mpuntuo kane adwuma wo ho a ena krotu mpon ena emu nipa etuminye sika debo won bra ema won bra ye nkoso ne senti na owura Peprah beboa ama ye hunu mfaso a ewo nwan yen enwa yen ensuomunam yen ene emre yen mu obeboa edi cocoa processing plant nso abedum Asante Akyem South ma owura Peprah ebeboa ebiesuapon kese baako say ye nursing training teacher training anasa agricultural training obese ye bue ntete bia ama ye numa ye wonsa anunwuma tailorfo etiyefo plumbers ene nsa anunwuma yefo a aka owura Peprah esan buaye ema ye te agokansi ekuo eye under 13 under 15 under 17 ene mpanyimfo bolobo ekuo se obitru kwhwe nkwa ye ntunu nkohwe wuo se ne mpanyinsie ne senti ena owura Peprah se esi uniform wa Asante Akyem South way se mo boa no a mo ma benya scholarship baako one delegate one scholarship bench boa ye de ukosa wona obetimi aboa pajama Asante Akyem South efrane nto mapa se nim de force obema onimde ni ahoto a enuanom tie na body owura Peprah lecturer Kumasi Technical University na ho brase ni nadwumadin ti wanya body bebre na wo grassroots president Kumasi Kwame Nkrumah suapon mu na wo potak chairman eni abodi ahoduo pi yeba MPP mu nso a na wo ka Asante regional campaign team 2016 ho ono na no wo Tescon chief patron na osom che ye pa KSTU na nadwumadin ti odaso patron
esi hinifwe de wapoto mana fie no onchiri si wodi bomu o de opa de akokotokonso ye ni na bro owura Peprah prensa so a obayi esi hinifo moma ye mana kwanya no me pagya Asante Akyem South ma ye mfra ye nto mapa nyame nsa wom ahwene pankasa owura Peprah etoso miensa French ni bese ye trowa 3 ewo ballot sheet ne so eti esi hinifo mommoa na owura Peprah emra pagya Asante Akyem South owura Peprah wumre nie emre na so nyame nsa wom owura Peprah wumre nie